الحمد لله رب العالمين له الحمد الحسن والثناء الجميل أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يقول الله الحق وهو يهدي سبيل من يابو مدينة شي فيديو من مسي إن شاء الله فيديو ويوية أبين فصودي مع الأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم من ينمسد يدبي أميكان سوهن سنتو ككربي ومن سموا أن قرآن إن حديث نمس يود ينكوبون سي ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ننسى من بوسر مكنم نانسن بيه نم أسن بيه أمنتم هو أسن بيه نيامين سمو نمم أي قوانتره دي ماتن نيفو إسره ود ينكوبون مسره مي ود ينمسا أنتن متترما نانسما مي بكاي وما من ينسى منتي أسي ودمان سنفو محمد صلى الله عليه وآله وسلم نان ينكوبون أمبي يكوما أنهوري يكوما ewo me amekasa ne wo awutie ye won krofo bi no wo ho a wono no ne de na wo ye ne de wo ye ne se nyankopon ti ne mom ye ye de na ye ne de ye ye fo se ni pamprezie se te sa nyankopon guide yakoma nyame mbo ye ho ban se nte sa so wo so nyankopon sakra wo mo na nyankopon te ne ye nyinara menua adalu ala alkhair ka fa'ilihi enam wo so na nyame sam ko akira insha Allah ubedi so mfaso ye wure nyankopon aka opanyi bi ho asem wo Qur'ani mu na sansam na nyankopon kan ne no ho afutuo na mepese ye nyina no yemfa aba kakra bi wom alhamdulillah sansam ye benya no Quran chapter number 28 surah al-qasas verse number 71 coming down and I say 78 coming down now Allah say inna qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim opanyini bi ba wi ase ye friend se qaruna say the Quran bo ne din no ni mo Bible friend se Kora Allah say inna qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim yenyina ye nimodifo Musa alayhi salam ne nkrofo no mu ena Qaruna epieye ne mum Qaruna nyankopon se omane hoso ewo ne nkrofo mu wa atainahu min alkunuzi nyame ma ne mpempem mprane ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa mane ko ba se nakurade en safo be ma na fa ko ne japade wo ne sika wo safo na ne japade dan na ewo mu ne nsafo machos more than 9 entumi pija idh qala lahu qawmuhu la tafrah nimpanyufo a wo mo penasam wo mo nimude ewo saamre no so no wo mo ko Qaruna nchen ka kede se don't be arrogant emma wo ho so inna allaha la yuhibbul farihin nyame mpe wo bi e wotu no ho asem la ilaha illallah saasemi ya enema mienu se wure nyankopon ye wadom na wo nsaka bi wo wiase ya da nyame ase kasa alhamdulillah ubeye obi a ubeti afutu na ubeye obi a nyame beye wadom na wama wo nkrofo asawo chi a wo mo betene wo ewo nyankopon ne nkomhweni sallallahu alaihi wasallam ne kwan so menu ano yempa afutu ene wo nkrofo bebre enye japade nko awo nimde kura na nyankopon de amano a ohunu ne hono se wo mo beba social media beka asem ba ko mienu miensa nye wo mo nyinara wono ne hunu se wono ne de na wo kan nko ade perfect ne mom wo de na wo kan de enye perfect ye won krofo bi wo ho nyankopon ma wo mpempem wo wiase ne wallahi so wo kasa wo ho a asesebe wo ya aboa wonye nipa bere ho ase Allah se fasiru fil ard monhwete nko wiase ya manaman na ye nkohwe wo mo ba wiase kura beka ase nyame ni ho no wo ma wiase de ekoyeye menu ya bere ho ase emere bi ba ya ye won krofo bi wo ye area ye community mu a ansa na wo bebe wo mu mpokura no wo mu makura di nsawoso ana wo bekasa wo mu mpokura no eye den nanso enne wo bekwa akohwe sankrofo ne tebea no nyame abre wo mu ase bra wo ase na nye nyankopon de ama wo nka ho forever wala tusair khaddaka linnas ni nyame de ama wo nti emma wo ho so wo nipa so sa wo kasa wo nipa ho a hunu se nipa bia ye nipa ye nyina nyame aboye soronko ejapade na wo dwen se enu nti wo bema wo ho ahanta wo nipa so no dwata na nyankopon de yahye wo nsa enu nti ema wo kasa anyhow kire nipa bi no dwen ho se nyankopon na ode ma wo no wande obetumi ade afiri wo nsa Qaruna ma ne ho so ewo ne nkorofo mu nemo mo ne nkorofo no nyankopon ye na dom ema ni nyankorofo mbeka no kora kire no ene se wutu anamo bi na wo bi asuro se nipa wedi okoka no kora kire na wo ntie o wallahi suro nyankopon sere nyame bone fate e istighfar bebre sere nyankopon se nyame mfa wonfom so wonchew na nyame guide wo na wonye obi obetie futu Qaruna nyame ye na domo
nimdiefo kura se na Karuna oye Moses ne patana uncle sana nimdiefo ka be mistake nyame mfa nkyame me nuanom na hwefa ko Karuna efrio Moses ne nkrofo mu Karuna nko betumi nya hidayah se fatawo nanso ne nkrofo ba ne nkyɛn no wo mo ma ne sincere advice la tafrah, don't be arrogant ne nyame diama wo no entu ho so wo nkrofo so Gwacha na wodwin se ne wo nsem na ababedi no emma wo ho so wallahi nyankopon be bre wase once Karuna ntie sa futuwe tina meka se nyankopon ye wo bi a wuti afutuo pa ne nyankopon eye wo bi a wo benya nkrofo a wo mbetu wo da nyame ase emre bi me postu bibi wo me status madam fo ba ko friend Abdurrahman nyame hira no Abdurrahman Lari o friend was Isa, please delete it. Me say really? I say yes, delete it. Because my coming send be at the mrebi niema bi amikomo. Ohu ya no ka say Isa me pacho delete it. Me no makuma modie me hunu say mistake bi o post no so. Ba wono nso so watena so ye panyi ninim de do chen me. I say Isa me pacho delete it. That it. Me so me ko delete it. Nyame ene nim commission. Me nuanom Bompai na sire wure nyankopon se nyame ma me nkrofo be ma futu pa nemu nyankopon nya futu na wode be ma me nko a menye obi a metie futu na be ye mfaso de ama me kasa yi mfaso bi e ba mbia na nyankopon fa nche me sa wo sakra na me sakra nyankopon be hu ye mabo assalamu alaikum